Jaho say Indian Ubians and Cosinus are you. Let's not as I did, as I become as I not Sibu. Now, as a Sibu, Ukraine 100,000 Ghana cedis. I 1 billion. 36 Ghana. Waha. Ebra Cantamanto. Sebi Ejato Hono. NPP and your mama. Yakoho. Yakoya no. The Jadufona catch and they say, almost say, Ejano Moabe or Madia. Your Moabia, your farm woman. Sassana has also a Jadufona so by your Madia, and Moabia Wabandiano. Yes, I'm from Momo. No Monto Mujano. Hey, abusuafo empanifo akasem bi se kɔtɔ de ne bodwe ye nyanche de momfa baamra na ye mono enku na dwedifo kro ya mo Adum amone ma hye Interior Minister Yewura Muntaka Mubarak sanso ya so ase mrahye dwani donation de baaye emo anwa samena ne ade mo poi mo anye mo huro no bonu tutuo afi de mampani abede akirada ba omia ne 2 billion de baaye ne cement mo age NPP amyoko no nso omosika omo de baaye 1 billion mo age afi okatachi free fancy call de buy 1 billion moaje ade ne bi de moje na ebi de monye abusuafo Ghana ni TV so nie emu nkyeremu nyina ye de bro kai na hyane nso onya meka abusuane ho a subscribe button na won senifa so no amia so na onso abeka abusuame de bibia tumu a na watimi anya bi na wahwe de ekoso enso ewo Ghana ha abusua kegetia Adum PZ blue light eja to ho na wotwe mu no yegusu a yedi hu nkomo besi na ye kase no ewisie da so afri eja no me ahodo bi a eba se na medical aka no fire service for de to dwase we ni de enya ade ye hye de hia bi antihia na ade no ebehye na munim se empanifo kukudam Ghana mampani akasa His Excellency John Dramani Mama waba abehwe de ekoso asantimantem so for Dr. Frank Amwako no de biara da otidwum ha afi mampani abedi ekirada Yewura Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia waba ha NPP amyoko no so enra na Yewura Justin Frimpong Kodua General Secretary afi de oboadoma no Yewura Nanabi Nanaboachi asantimantem panipa o edwamtrani Yewura Chama untumi ene panifo so baaye afi Yewura Katachi Afrifa Centroni no so agine din wo ha no ono so aba baby ediama na yedi kan aka kire mo se Yewura Muntaka Mubarak ene aban donation mo de baaye no 1,500 bags of rice anwa samena ne toiletries ni ade no adwadifo no anye meanwhile so na mampani abedi chidada baomia 2 billion and 1,000 bags of cement na omo agine ni giemo abusua enra na NPP amyoko no emompanifo ba santimantem a Yewura Justin Frimpong Kodua na die ni mu baaye no omo abredwadifo no 1 billion sikarada no na adwadifo na nyase nkuma ni gie omo di so mu no na chesade no ano odin ye pa anche na okatachi afrifa ye ono nso no odine dwuma sensentroni ono nso abaye ono nso abebo adwadifo no 1 billion ya eno nso nyase nkuma na busua sese asem o manfo busa ne se eba ne sen na abanya na musini Interior Minister asantimantem saye mraship dwani wa so ase ni donation de baaye 1,500 bags of cement afi anwane toiletries no adwadifo no anye omopoi ombo no tutuo ehuru no se enye niema we na omope de omopa ye omo asase anche na adwadifo no mpanifo de letter babo ntimbe paache se de ekoso no entwa yie nanso NPP ameko no mpanifo ba santimanta busuafo anu apani behwe o sebo ne ani gi adwadifo ni bi de kohia wo no no na ano odin sika 1 billion mu yiye no so adwadifo de ani gi na asomu ede ba de na asie edwaye ahie de na taye kire ya amanyosem ana de ba de na ekoso Ghana ni TV ye ba ye de mu kire mu nyina enso de ebro kai na hye nso me subscribe button no so obetimi like no wa share no wa comment ama obia nso atimi nya bi na yenhwe bra Yewura Justin Frimpong Kodua ne NPP mpanifo ba ha na ye koso omuto omutwa adwa no ho hia efa ba bia hwe ba bia hye no ene nsem a Justin Frimpong Kodua de tudwa sie makwan ema adwadifo no anka sensi omade sene kantamanto de baaye ye ma adwadifo no sie framantam de baaye ye ma adwadifo no asie na abansa abo musika no eno abi na enkoso ewa santimanta yenhwe Justin Frimpong Kodua ne nsem no so ebi se
asɛm kɛseesei ato yɛ nyinaa hwɛ a ɛnɛ ɛyɛ na wɔtwe pɛpɛpɛpɛpɛpɛ a sɛbi asɛm kɛse ɛto yɛ nnuamo a ɔmowɔ edwa mu ɛwɔ ha NPP party no na yɛ boaboa yɛ ho yɛnim sɛ yɛ party mpanimfoɔ no bi aba a yɛwura ba ɔmo adi kan ba ha yɛnim sɛ nipa dodoɔ no aso bɛba ha nanso so yɛyɛ party no the mother party no yɛde nkra ma yɛ regional chairman yɛwura chairman wotumi ɛde na apamfoɔ mu asante region sɛ anyɛ hwee koraa deɛ me general secretary sɛ bibi asante no this year the national organizer asante no this year deɛ ato yɛ no sɛ party no koraa bɛba a ɛyɛ sɛ yɛsi di anim na yɛba ha yɛba yɛ so ampa mpanimfoɔ a wɔwɔ adwam ha no wɔn ne nyinaa abɔ aporɔ ama yɛakɔ akɔhwɛ baabi a egya no asi yɛ no na wohwɛ sɛ deɛ egya no ahye ɛwɔ ha no a ɛboro adwene ne nteaseɛ so nanso so biribiara mu ade ne nyinaa no Nyankopɔn sɛ yɛmfa asedama no sɛbi esi yɛ no ayante sɛ nipa afiri mu ebi aka nipa afiri mu a kɛ asɛm foforɔ sɛbi nyame na de ma Nyankopɔn na ɛnam ne so yɛ nnua mo yɛ maame mo etimi nya kakra a ɔmo kɔdi dwa ɛba de hwɛ ɔmo abusua saa Nyankopɔn na wɔte ase wɔn hu yɛ saa Israel nyame no wɔ hɔ nyame no ɛnam saa kwan no so ɛbɛboa ɔmo ama de ɔmo ahwere nyinaa no ɔmo nsa bɛsa aka ɛfi sɛ yɛsom nyame a ɔte aseɛ nti mebɛsrɛ ɔmo ɛbɛ ɛya emu ɔden mekae ɛberɛ a yɛwɔ kɔ school nyinaa mekɔ opokuwae na nabi mu kɔ prɛmprɛm nyinaa no ahya ne yɛba bɛtɔ sandals ahya ne yɛba bɛtɔ socks ɛti yɛnim sɛ adwa wei na yɛaba ha no sɛ party baako no ɛdi kan deɛ ɛsrɛ ne sɛ NDC aba a wɔto so ɔmampani yɛwura Mahama ɛni sɛ waba ha yɛda no ase sɛ ɔtumi baayɛ sɛ ɔmampani ɔba bɛhwɛ yɛ ɛni sɛ ne regional minister so aba ha ɛni sɛ interior minister so aba ha deɛ yɛsrɛ ne sɛ sɛdeɛ atɔrɔmtɛ ebisii ɛwɔ framantam a aban twɛ sika yɛde ma wɔn sɛ yɛmfa nsiesie ne yɛmbɔ wɔn no yɛsrɛ aban sɛ ɔma bi so mbra ha aban interest kantoɔ na esika a ebetumi aboa ma edwa no ebɛsa apagya biem no na yɛsa mpagya edwa no ɛwɔ ha biem ɛbrɛ akantamanto sɛbi egya tɔɔ hɔ no NPP ɛnyɛ ɔmo ama yɛkɔ hɔ yɛkɔɔyɛ no deɛ adwadofoɔ no aka kyerɛ ne sɛ ɔmo srɛ yɛ a edwa no ɔmo abɛyɛ ɔmo adeɛ yɛwɔ mmoa bi a yɛmfa mbɔ ɔmo saa so na ha so adwadofoɔ no so ɔmo bɛyɛ ɔmo adeɛ mmoa bi a wɔaban wɔ bia no yɛsa fa ma ɔmo na ɔmo nto ɔmo dwa no so sɛ na NPP party no yɛbaeɛ a yɛkura yɛn nsa 100,000 Ghana cedis a ɛyɛ 1 billion tete sika no ɛwɔ ha ti yɛ mama chairman sɛ yɛwie yɛ wei no yɛsɛ ɔmo mfa nhyɛ aseɛ sɛ normal pa na betime yi afiri ha yɛfa yi na afiri ha na party no afe pa na yɛba betena ase na yɛ MPs for party no for yɛaso ba bedi enu na yɛ fundraising yɛde aboa ma edwa no yɛtima pagya ne ntem sɛ bɛyɛ adwadefoɔ no betima asa akom akɔkɔ yɛ ɔmo adwuma na mmom mɛsɛ abɔkɔkɔ biem yɛsrɛ aban yɛmmɛ adwadefoɔ naa no ɛmnyɛ ɔmo adwuma no ɔmo bɛtena mu yɛwɔ sika bi a yɛfa mɛ adwadefoɔ no yɛmpɛ sɛ ɛbɛakɔyɛ na aban ba bɛsi na yɛnyɛ nsi wieyɛ 1 year 2 years 3 years yɛnim sɛ aban ka so ɔbɛma ɛyɛ papa nanso so ne ntɛm sɛ ɛbɛkɔ ntɛm no ɛmmoa bi aban wɔ biara no edwa no sɛbi Nyankopɔn adom ɔmo mpanimfoɔ ɔmo da no ɛde sika bɛsi ɔmo ɛso a biribi a ɛsɛ yɛ biara no ɛbɛkɔ so ama edwa no asa apagya biom yɛde mo nyinaa mo ase sɛ mo abɛka yɛ ho ɛwɔ ha